Na nana me video ma wo me video ma. Because kwasia wei nti Me yɛ kwasia. Aboa bi nti gyimifoɔ wei nti mema kɔ akɔda hɔ a meayɛ nti ɔyɛ ɔkɔyɛ sɛ I'm ungrateful kwasia panyin. Asawo ni ba Vanessa. Asɛm no yɛ Ubu ni critical. ba Vanessa. Wo maame twɛ. Wo wie mi sika. Me na fufuo diw. Asawo kwasia. Hey, Vanessa. Kafa ne face yi abɔ Vanessa dam me. paa o. Mɛbɔ wo tiri mu pɔn. Vanessa me. I will commit suicide. Vanessa I will kill and kill myself. Vanessa mɛbɔ wo tiri mu seven bullets. Me na me ka sure. Ɔbaa wa tattoo Chris Wadu din. Wa tattoo Chris Wadu din. Ɛwɔ wo twɛ so. Kakraka sɛ. Wo maame twɛ. Wo maame medical di o. Wo maame medical. Chris Wadu small boy. Edi o. James James Gardner. Edi o. James Gardner. Edi o na ɔrekɔdi video. James Gardner no wɔ sex tape. Kwasia Jupiter. Jupiter di o sa Jupiter. Jupiter di o de ti wɛ nyinaa. Floki so edi o sa. Kwasia. Ɔbaa o si wi. O si wi aa. Ɛna wura fi o Vanessa. O si wi. O si wi saa Vanessa. Ɛ Vanessa. Wata fi mi tu mu da. Wata fi tu mu da. Ɛso ta fi bɛ fɔ tu mu. Maame twɛ. Abusua ba so ahyɛ video no ma me na mesrɛ wo frɛ ɛyɛ Funny Face ɛma me na twe ɛyɛ Vanessa a ɛyɛ ne ex wife ɛso yɛ de ɛbrɛ yɛ platform yi so. Abusua yɛn nyinaa te hɔ ɛne yɛte nsɛnsɛm a ɛtwa gu ɛfa ɛyɛ Funny Face ɛho a baabi a yɛde Funny Face kɔkɔto yɛ no koraa no sɛbi na ɛyɛ animguaseɛ sɛ Funny Face a wagye din ɛwɔ Ghana wɔtumi aboa ma nkorɛ ani gyeɛ a obiara nim sɛ Funny Face osii mu ɛnyɛ nnɛ wɔne atitirefoɔ anante na anka ne bɔne a wɔyɛɛ ne sɛn sɛ ɔkɔhyia wɔ baa a wɔdɔ no atumi ne no awo mu ntaafoɔ na ɔbaa yi atumi atietie ɛnawofoɔ ano ama wɔno ɛsɛ ɔne Funny Face agyae. Abusua ɛdi ne adwene pa hene aka nkrata mu King Kong aka Fufuo King aka bɛmɛ mfa ne yere anim ɛnyɛ fam aka mtwa no ɔmɔtia Mister No Pressure wodi makyi a pressure bɛyɛ dɛ bɛfa wo. Yɛwɔ hɔ ɛne yɛ bra Funny Face. Obiara hunu social media sɛ ɔbaa fɛfɛɛfɛ, ɔbaa sɛbi ɔsɛ ɔbɔ no doggy a n'ani gye a yɛfrɛ no Vanessa yi. Wɔde no baa social media ma obiara hunu sɛ ɔbaa wei ɔne no awo. Na nna a na ɔbaa yi ɛretwe Funny Face aso. Ɛkyena a ɔbaa nim sɛ bi a ɔboro Funny Face so because of sɛ oh mewɔ nofo kakra, mewɔ toɔ kakra. Nti amanfoɔ ɛresɛe Funny Face sɛ ɛna sɛ bi Funny Face koraa no sɛ mma no si sumina so bra a menni w'atɛm. Ebia wagyimi, ɔyɛ Jovia dodo, wɔyɛ sei, wɔyɛ sei. Enti ɔbaa yi etietie ɛnamfoɔ ano. Ɔbaa a wakɔtena bɛrima nkyɛn a bɛrima no yɛ deɛ ɔpɛ biara de ma wo, ɔma w'ani gye. Ntɔkwa mpo na ɛbɛba a, ɛyɛ dɛn a wobɛtumi aka mo asɛm. Na not to the extent sɛ watumi ateetee Funny Face ama Funny Face ɛnyɛ nyame ɛne sɛbi adɔfoɔ bi na ɛbaa mu a ɛne nipa a wɔn akoma pa kyekyere ne werɛ a, saa mmerɛ nka Funny Face, saa mmerɛ nka wagye nsamu. Saa mmerɛ Funny Face kwagye nsamu o. Na Vanessa, bra ha. Wogyaa Funny Face esii hɔ no a, wode nkwadaa no kɔɔeɛ a wonim sɛ Funny Face pɛ ne mma asɛm a Funny Face pɛ sɛ ɔbɛhwɛ nkwadaa no a na woma Funny Face kwan no, saa ta na wopaa kyerɛ sɛn? Na wo tete funny face a funny face yɛtumi de ne kɔto ɛyɛ psychiatrist hospital koraa mpo nyina a ne ɛma ne nnuro ɛnom because of wo nti. Wo nti funny face na ɔtumi ba camera mu ɛbɛsu maa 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 maa. Funny face ɛbɛ kyɛ sɛ ɔte ɔporɔ tetee koraa mpo ne sa. Ne nyinaa gyina wo Vanessa yi so. Na ɛnɛ no wo sesɛe sɛ funny face ɛka sɛ fa nkoraa no ɛbrɛ a wode mmirika bɛkɔ. Sister wonya nhunu hwee. Mese wonnya nhunu hwee. Ɛnɛ na wakɔ ama taxi drivers, trɔtrɔ drivers, ɛka ne sɛn, pure water foɔ, ice water foɔ, ɛɛ mate foɔ, ɛka ne sɛn, ɛyi, ɛɛ piagrafoɔ akɔ dwetɛ mu no, akɔ akɔ dwetɛ dwetɛ mu no, afei na wɔde asanka no ase ɛbrɛ fa no face. Afei na wɔde asanka no ase ɛbrɛ fa no face. Ɛnɛ na wosɛ fa no face asan agyina ne nan so. Ɛnɛ na wosɛ fa no face asan ayɛ bigger no than before no. Afei na wɔn sɛ wɔnu ho. Wɔn sɛ Vanessa wɔnu ho. Adamfo bɔne ne afutu bɔne a amanfoɔ de mɛmɛma wo no. Ɛnɛ deɛ wɔnu ho. Wɔn sɛ ɔkwae no wɔanya bɛma biara ma bɛma no antena wo nkyɛn. Vanessa, tie ne yie paa na next time wohyia bɛrima bi te sɛ fa no face a na obi foforɔ ba bɛtu afutu bɔne de kyerɛ wo a wontie no. Wɔn sɛ ɔkwae no nyinaa no a Wokɔ ɛnyɛ sɛ woanni kɔteɛ o, woakɔdi kɔteɛ mu different types. Woakɔdi kɔteɛ mu ankasa. A mmerɛ bi kɔ bɛtɔ abɔnten sɛ sɛ wonyim ɔsɛsɛe o. Wei ne nyina akyi no, wo sɛ ka sɛ ne fa ne face mpo na ɛyɛ bɛrima. Ae, ɛna wo ne Kwaku Manu interview no a motwae no, ɛna meka ho asɛm no, Vanessa. Kɔ na kɔtie wo yie paa. Ɔn sɛ ɔnu wo ho. Wɔn sɛ wɔanu hɔ but aka akyi. Funny face, me me deɛ ɛyɛ wo choice. But sɛ me adwene pa hene paa deɛ a, na me tena ase ɛhwɛ ateetee a ɔde me kɔɔ mu, ɔyaw a ɔde me kɔɔ mu paa deɛ a, na mɛtumi akɔda psychiatrist hospital akɔfa sɛbio ayarefoɔ aduro because of ɔbaa wei ho nti a, me a me mma na mɛyɛ adwuma ahwɛ wɔn, ɛyɛ simple as ABC. Me mma na mɛhwɛ nkoraa no because ɔbaa bi sei a mewu a ɔbaa no antumi anyina m'anim, ɔbaa no antumi anyina mu ama me, ɔbaa no na wɔnni hɔ no, saa ɔbaa no, me me nsa nkɔnkɔgye no ɛne ne mmra mɛtena. Nka sɛbi ka me ne wo ti mpo ɛna ebi a wofaa m'akyi ɛna ebi a mehu na mede kyɛɛ wo koraa deɛ a nka yɛ fine but me ne wo te wo teetee me woyɛ adeɛ a ɛnyɛ ɛretie na wo ano ne nyinaa mu no Vanessa papa ɛsan bɛ supportoo ne ba no that's the funny part Vanessa ne papa yi rasta yi a te sɛ mmea me rasta yi ɛbɛ supportoo ne ba no ɛbɛ keka nsɛm bebree ɛma Vanessa nso de ɛde n'adwene ɛma ne papa saa tam no eti saa tam Vanessa yi sɛbi ma no sisi sumina so funny face nka ɔbɔ ɔdam anaa nka owuiɛ a nka ne no bɛtena kamera mu Asan abɛka sɛ, Sɛ me, me, menim sɛ yɛte no, ɛnyɛ ɔno nko ara na ɛyɛɛ bɔne. Ɛnnɛ deɛ wonim sɛ mote, nyɛ ɔno nko ara na ɛyɛɛ bɔne. Afei deɛ wonim sɛ wo nso woyɛ bɔne no bi. Wei mmaa no mfa mo ho fo. Mmaa no, ɛnti na nnɛ abɔm one, abɔm two, abɔm three foɔ adɔɔso no. Because ɛnɛ mmarima no aba no ɔn, ɛnyɛ obiara na wawo a ɔbɛba bɛfa abɛtena wo ho o. Meka nokorɛ de akyerɛ mo, ɛnɛ mmarima no aba no, ɛnyɛ obiara na wawo a ɔba bɛfa wo abɛtena wo. Obi wɔ hɔ a ɔba a ɛdie nti na wɔba. Na wɔbɛdi wo na wo ba bɛha no a, wofiri sɛ ɔbɛfa wo, ɔmfa wo. Nti Vanessa, wɔn sɛ ɔkɔ akɔ akɔ kɔkɔɔyɛ no, wo ho abɔ wo so a, afei na wode asanka no ase ɛsɛ ɛrebrɛ funny face. But me me deɛ sɛbi funny face asɛwani yi koraa mpo no yɛkɔfa no ɛyɛ dɛn ɛtraini no yɛkɔfa no ɛtete no nti ɛyɛ waa wo choice mentumi decide nyɛ dɛn ɛma wo but me m'adwene mu deɛ ma w'ani na hɔ funny face ma w'ani na because ɛsɛ aboɔ no nya wo na ɔnka wo a ɔnwene se nkyerɛ wo nti wofiri sɛ sɛbi wokɔɛ na sɛbi wokɔbɔ ɔdam a ka Vanessa no wofrɛ mpo ɔbɛfa anaa Vanessa no kɔbɛfiw kɔmfiw wɔhunu sɛ nnɛ no wokɔɛ na Amanfo bi mu, adɔfofo bi mu sɔɔ wo mu ma nnɛ woabɛyɛ sɛdeɛ woteɛ seesei ara no. Ɛno nti na wɔsɛ wɔsan ba no. Ɛno nti na wɔse wofrɛ no nnɛ a ɔbɛkotokoto wo. Vanessa, wɔn sɛ mmaa mo si so ne yɛtu mo fo a momfa. Mo tiri so na modi kɔte a yɛtu mo fo a momfa because saa tam no ebi a na bɛrima foforɔ bi abɛdaadaa wo. Sɛ ofa ne face de no lie guy no lie bra na me na meyɛ guy na menkɔ twiw bra na me na mede wo duru nipa mu ɛbɛyɛ wo sei nipa no adaadaa wo adi wawie aka kyerɛ tete fa ne face ne ne mma ntɛm nkasa bi papa no ɛsɛ ɔhwɛ ne mma akora no nya nya 18 sɛ akora no nya 18 o decide ma ne ho mpo di a ɛka ne you are free to go but once akora no nya 18 na wo Wotumi ka kyerɛ papa no, saa na mmaa no bebree suban teɛ. Wɔn kɔ ara na wɔakɔ akɔkɔ pem. Ɔpem wie a, wɔsi yie bɛrima yi, manu me ho o, wakɔ ama ɛkɔ kodi tɔtɔtɔ awie. Afei na asan ka sɛ wanu ho. Vanessa, next time, wobɛtena ase atu ho fo ɛwɔ saa adeɛ no a woyɛeɛ no ho. Abusua din ne adwene pa hene, woba so a bɛkamfo tap tap send ɛda ma wo. Tap tap ɛyɛ dwumadie kuo a wɔn asɔ yɛ asena pɛ sɛ ɔsɛnde sika ɛfiri amanɔne de kɔ Ghana nko ara de, ɛyɛ tap tap na mekamfo da ma wo. Wo first time na use app no abɛhia promo code adwene pa hene na wabɔ agu mu bɛnya wo discount kama kama kama. Na mekamfo ɛyɛ health tier susu ayɛ dɛ ɛda ma wo. Health tier susu bɛboa wo ama wo tirinwi agro kama kama, bɛ repair wo tirinwi ayɛ dɛ ɛda ma wo. Wate aseɛ? Ɛ, wo tirinwi no ɛntwe sɛ pɛɛmee no, daabi. Wate aseɛ? Ɛnrelaxe wo tirinwi no nso so. Wo tirinwi no ɔbɛ repair no, wo tirinwi no atete koraa sɛ deɛ a, health tier nku bɛboa wo ama wo tirinwi no asan akeka ayɛ dɛ abom na wo so ayɛ abaaya. Nyame bɔɔ so bɔ asase, ɔnhyira wo na ɔnto nkwa nam. Woba so a, subscribe to our YouTube channels, Becky TV wɔ hɔ, Adwenpan TV wɔ hɔ, TikTok so monkɔ na monyɛ dɛm nkonko follow yɛ. Yɛ bra fa ne face, tena ase na dwene ho mmienu mmienu. Na wiase, aboa no nya wo na ɔnka wo a, ɔnwene se ɛnkyerɛ wo. Me a, mɛhwɛ me mma na ɔbaa no, ɔde asua nyansa. Peace out. Ɔdɔ, mekɔ kurom aba o. Na mpakyɛw kɔyɛ dɛ ɔhemaa? Me wɔfa biem, ɔse me nsa nni ne sika wɔ Ghana. Ah, maame, na sɛ wɔfa nsa nni ne sika no kwan sɛ wokɔ kurom? Na mɛyɛ ne dɛn? Tena fie na sɛn deɛ. Ɛkwan bɛn so na mɛtena Me, anaa wonte tap tap nka? Deɛ. Tap tap send. Na ɛno nso ɛyɛ deɛ. App aba a, obiara download gu ne phone so. Na wɔde register de send sika kɔ fie a yɛnte ne hwee. Ei saa. Na wokɔ abɔnten kɔtua sika extra. Ma mesrɛ wo, mekamfo tap tap send ama wo. Sɛ wo use iPhone a, ɛno ara nso wɔbɛtam na wakɔ ɛyɛ app store na wadownload de agu wo phone so. Ɛyɛ Android phone so so a, na wakɔ Google Play na wadownload de agu wo phone so. Mesrɛ wo. Ɛna wo send so nso a, mesrɛ wo, wo first transaction abɛyɛ no, Wɔyɛ sɛ wohia promo code na wɔsɛ wɔbɔ adwempa hene. Adwempa hene ɛda gu mu. Yes, nti mpaatwɔ wobɔ gu mu a wowɔ Europe hɔ kɔ de wobɛnya ɛyɛ €5 free. Free. Ah, ebibifoɔ de sɛ mpa adeɛ fo. Sɛ meka fo tap tap send ɛda ma wo. Wowɔ America so so ne Canada deɛ a, hɛ, maame, ɛyɛ $10. Nti mesrɛ wo, mɛnha ho, ɔbaa ho ɔfɛ sei, nkɔ abɔnten na obi akɔ sɛ wopɛ. Mpaakyɛw, wo biara no na ɛkɔ. Sɛ wo nkɔ abɛkɔ abɔnten deɛ maame. Download nsɛ si atena fie mpaakyɛw na relax. Na wɔn sɛ mpie kɔ abɔnten. Daabi me hu sɛ. Me nkɔ abɔnten. Maame, na adeɛ a ɛyɛ me dɛ kora mpo ne sɛ, first wɔn nso ɛyɛ credit card nko ara. Ɛnɛ deɛ tap tap Paul ama ntɛm sɛ dikanfo ɔbɛhu yɛ mmɔbɔ. Wɔse wo nsu normal bank card a wotumi de register ɛsɛ ne sika kɔ fie. Asɛm dɛ. Atadwe yɛate dɛ nɛ. Ti tap tap aba ama ahiafoɔ sɛ yɛsɛnde sika nkɔ Ghana na rate no so ɛyɛ kama yɛntua biribiara maame mesrɛ wo mekafa ma wo ɔn sɛ w'ani agye M'ani agye nyɛ ɛno nie. Ɛno nie ei me yere woyɛ bad paa wayɛ ne ntɛntɛm nti mesrɛ wo promo code no bɔgu mu na ho hia me. Mate Adwempa hene ae na nya €5 free ano ɔmo wɔ Canada so ne US nso ɔmo nso bɛnya $10. Oh. Sɛ yɛ ɔdɛ. Ɛyɛ me adeɛ fo deɛ wonim sɛ mepɛ. Ei na tap tap yɛ kama. Ei tap tap send abusua rate mu hene. Maame, na ano wayɛ din sɛyi? Ah, ɔdɔ, na menyɛ din sɛn? Adɛn ntia? Mekɔɔ me sister fie, ne tiri ho nyinaa, ne mu nyinaa kuku. Ah, wo sister tiri ho akuku? Ae. Ɛno na ayɛ ɔdadwene no? Ayɛ me dadwene kɛseɛ Dabi, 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 paa. mɛnha ho koraa. Maame, mekamfo Hair TLC ama wo. Hair TLC wɔ UK. Mese, maame, wo a wo tiri ho akukuo, sɛ mese sɛ kura dɛ, mmerewafoɔ no kora bɛgye mmaaya no young boys no afa. Saa, ɔmo tɔn ɛ ɛ. Nku kama paa, wo tiri nwi bɛyɛ sɛ naha naha naha, wo dɛ hwɛ video yɛ etwa gu yi, the way a video etwa gu yi, ɔho nku no na ɔmo da yɛ nwi na nwi na ayɛ sɛ naha naha saa no. Oh, saa. Obi wɔ natural hair, natural hair a meka sɛ wo tiri nwi abɔpɔ, wo tiri nwi akukuo ɛne bibia no, wo kɔtɔ hair TLC a, ɔbɛma wo tiri nwi no ayɛ sɛ naha naha sɔkyee. Yee, ɛneɛ mentu mirika. Ɛneɛ mesrɛ wo ka ho na kɔ, ɔmo wɔ UK, ɔmo number no na egu so no, Sɛ ɔmo abusua. ship worldwide. Worldwide baabi ɔmo bɛ ship de abrɛ wo. Deɛ hia nso bɛbɔ Adwempa TV anaasɛ Becky TV, wobɛnya discount wɔ hɔnom. Hair TLC nku wei, ɛyɛ kama papa bɛ sɛ mmerewafoɔ na wɔn bɔ duku abɔ duku a, ne sɛ mɛtu mo tiri ho ee. Summer time, mesrɛ mo turu mika. Na wɔn wɔ for natural hair nku nso wɔ hɔ. Maame na hwɛ video etwa gu yi. Natural Ah, hair okay. nku bibia wɔn yɛ nku ho adwuma for etiri nwi. Yee, Wo tiri ho Awurade. akuku a mesrɛ wo kɔ hɔ. Wɔn ma wo nku a wo tiri nwi no bɛnyini from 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 from. Wo nso obi wɔ hɔ a ɔpɛ sɛ ɔyɛ natural hair, ogya ne tiri nwi no, nso ne tiri nwi no ayɛ kanse, ayɛ bawee. Mesrɛ mo contact no, Hair TLC. Mese maame. Ɔmo yɛ buoy. Wow! Adwempa hene, otwa supire kɔbrɛfoɔ, wɔyɛ kɔ abibirim han bɔfoɔ, otwa aburu mu ɔde putupuru yɛ aburaburu ma amansan wɔ fufuo tom tibi.